Okay, na anapa we sorry na ye plano na me say kwakwalo bi de komu ye white no omo doso bridge na no but no me nim ade ko adeni say me fear akra beto so nto no ka che me so samboa we de omo ba bibia na che so obi ba be wo nti no after that no na ye hu say nipa ne da bridge na brante ne de me wo metia ma me na aduane na bra bi twam ano me ne ye free no duo no chiam na me je so no ka che me se wo friend say asa wo hu so obi ewuda ekuru na me se sa no for your mama kwaba at the back too much GH so na ye de mo aba be pie e wo Kaswa American Town near Kinke House e ho e na ye de mo aba be pie na ene ye be pie mu wa hase a na ye de asem se Ghana be eduro no e da ne da ade san ade chi nyina ade chi bia na emu nsem ade chi bia ensem sisi e wo Ghana hase na ensem sisi wo Ghana hase so wante occultic ensem a occult ensem ana se rituals na ye ekunkum ye kidnapping just say eniema na nka ye nti wo ye man Ghana enu na ne se obeda obesori bia no ebi ekoso wo oman yi mu na nenso de aba beto ye nan so too much ye de etwe aba hwehwe mu ene se ye sorry eda sorry ya ye see abrantie bia ye kunu eda eye bridge bia ye ne fufure wa American Town ha say ena ye kuna to ho ache say ye nim kwan a wo fa so di wu ye se eye enanfofo ena oni ni pie ye oni omo pie no wo modins edrogu nsemu ma no no nom ye no wahu kwan no beda ho se obi na de na je rituals ena wo wie no obeto ne to ho se am Robert bi nso na attack no se ne wo hye boxers pede da ho ena no nso wo mo wie no mo ku ne to ho se de ne CEO so ye fraud boy na no nso ne mre na aso na je se ensem ni de bebre na ya ba bedu ha sei enu nti bomodian ne di echi na ebra ye de wo ekọ bebi asem na nkasa si ye no ye wi a ye be make sure say ye ni ewie mu hofo nso ebe kasa no ma cheche ni esi ye potin enti abrante ne ehwere ne nkwa ena no pe ya ye sorry ye koso a na hwe too much GH and the American Town ebusia ye guso a ye nante a ye ko ye bisa na ekwan no na ya twere ye nti ekwan no so a ene ye nama e de kokopim se ye be kwa akodu beebia asem na nkasa esi ye no na ye bisa ewemu ho fon semsem de ekoso ewemu ha se enima bi se no eye ta koso ha ye fano rituals and someone and say yet to Kaswa just a Kaswa dear nank ye feel saying somewhere raise wo Kaswa and ne rape case rituals and some saka wafo ne ne keka ka ho nyina eni ekunkum ni ebi mo etimi enya power say nante wo overhead so metal ne so nko a just hwi nkuta ni mu ye say mo wasam de bi si wo Kaswa nkasa na nanse bi ntebe busumi kakra chi ni ye feel say eniema to din e wo Kaswa anso me aye say Kaswa de Kaswa din no enya de a ebetimi aba from ko ni din no wo ka no wasoa ntinya say wo soa ye soa bibia kire wiase ntinya ma ne de ekoso ewo ye ewemu ha a ene nso ne asanso aba beto ye nan so enne anopai ena yedi edemu ko akohwe na area ha no mo no yasemo yes fix the country na country no ye gusu ase ye be fix yes ye fix ye suban ansana ntimi bisa se eniema bi sei kra no eye na ye hu a eno no eye amanbofo no ena amaniema bi sei esi ewo man mu ewie mu ha ana se eya aban no ena enye ne niema yi ana sa assemblyman ana se MP a wodi wote akonwa no so ehwe area ha sei ena wonye na adwuma yie ana se den timamfo no so no wo mu ndi omuhuni ano wo mu ye omuniema basa ma sa niema we nyina eba sanza niema bi sei eden tontom ena eba edi chese edi niema bebre niema bi sei di mpruka
your friends say bed bite to say back bite to say can say di ni nyina eba ya enye healthy ema nipa a ewo area mu ha say kra say empenifo ehwe edi hu ejuma na ebusia ye ka fix the country na me I say aban ni de wo ye na ejuma de kakra wo ye ya de wo ye bi san say me ka se wo ye bi ana me che dia ene ya beto wa he wo mu ye bridge e wa ha ma area mu ha sania medical ye ba ye hu sania form on it ye any sania niema koso area ni mu a say nheda nkoye wa ha ti na aban no ene ni mpanifo ya wo mo hwe area mu ha ete so no enso ye omadwuma they are fixing the country, they are fixing their area. Enti adwuma ne they aban wo ye bidie wo ye bi pa ya ye bebo na baso e wo ni ndwuma pa wo guso a wo ye wo man mu na emomu no aka de aka na ye ehu hia se ye no ye be stress wo be koso ahwe na wa ye enti se wo abrochimemu na wo hwe yen a sa breya de amepese wo hu ni se nye bibia na aka eche wo Ghana aban no wo ye na adwuma ni pa wo ye adwuma de wo ye bi na anya ni nyina mom no wo ye de wo ye bi pa se ne a wo hwe bridge ya ye ya construct wa hai men at work they are doing their jobs so what you see na ebusia kan nyina no na aha ena na ye de mu eba chese aha ena brantie yi ya sorry anopa na wewuda a chese onim kwan a wo fa so edi wuye enu nti ye nim se ritual is be ewe mu a wodi sansem insem nyina mransem no ekunkunkunkum mrante no edi ye on the rituals ana se boy nankasa abrante nankasa ena wokoye nanfosem ne mnanfo akwakoku ena bi poto by mistake obi di bibia bono ena wo mu suronti mo de na beto ha ana se wo no koboye ena wehu ni fie kwano abeda na bia aboa bi mpo aye den afan akano ana se woda ho na aboa bi akohye ne hwenim no wewu ana sam robbers ena attack no ena ema ne ebeye den ebeda gotana no na munkosoa na mundi echi ansa na ye ne timamufu a na wi hafo ne bekasa no ni echi kopim ye di bubedu baby cropot ya asem no esi na mohwe video no ehu abrantie no ne tibia na wodeda ho ene senia na wachese ne lifeless body a wodeda ho na obi apo enim echie ena yenya ne ntie se yehu ebusuafo ni bi ya wo ma befa ebi eko enunti okay construction ne de omoye aban ne mpenifo omoye adwuma enti wo abrochime nkasa hwe nkoso wo Ghana niema ne bi koso fan a aban de wo ye na adwuma kakra fix the country ne yenye da krope ne de be fix the country no yen kakra ne de ebe fix your mind no nti ya na monya abotre kakra na ne keka ho a ankense se anka esi wo man mu na ye bo ho mpa yese nyame ebe ka aban akoma da krokoda na obesori anopa no wehu se o man yi eyo no ane dia na enye obi fufuro dia na niema bi so sorry waka ehwe na anu sisi kwa ye nipa kunkum ekoso na nsen accident ni am robbers meeting crofo kwan so kunkum ene ne keka ho no wo be hwe se anu ebetwa ara eno no niema aka ye bom pai se ebeye na busua aha ena abrantie no be wutoye aha ena ade chinye na abrantie no woda ya ai o share video na
wo hwɛ video na sɛ ne abrantie da hɔ lifeless kra ai ɛyɛ nsuo ya no na abrantie ebewu toyɛ ɛne Ghana amamre ne de ɛtɔda na sɛ yɛgya ato hɔ no nso still ayɛ wɔ bi mu wɔ hɔ a wɔn te amamre na se a ya ɛtɔda yɛ kyerɛ mu ayɛ sɛ amamre ne de na ɛboa yɛn nso aborɔfo ne de Bible bɛdaadaa yɛn no saa no wɔn kyerɛw nso Bible no nso na ɛnyɛ naadaa mom uredi a nneɛma bi wɔ hɔ a wohwɛ Bible ni mu na woyɛ yi kura na ɛbɔ mpae a ɛbɛ mu ma ɛyɛ adwuma ma saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ai nti na ya na mama nka sɛ Bible ne yɛ naadaa de na nso amamre nso fusususu ɛho hia wohwɛ a nti mu sɛ mogya bi kura na ɛwɔ ha nti mi sɛ abrantie no wɔpreyɛ paa nsa na wodi wuo hwɛ mogya yi fi ha sei ɛkɔ hɔ no mu na wɔpreyɛ tumu sɛ wɔpreyɛ nsa na wɔpreyɛ wobɔ mpae na wabɔ bi ama Ghana man saa pɛpɛɛpɛ aha nyinaa sɛ asɛm ne dan akyi pɛɛ na window akyi ne utim sɛ ne efie yɛ nie efie yɛ wɔ yɛ nim ha yɛ ya ne window akyi na asɛm yi asi nti no yɛbɛkɔ akɔtie n'anum nsɛm kwan ɛfa so a wɔn de hu sɛ obi ewu da ha ɛne nea ɛkɔ baayɛ ne nea keka hu sɛ wɔn betimi akyerɛ yɛ mu bia kɔsoa na di akyi na too much deɛ munim sɛ yɛn deɛ nsɛm deɛ yɛ fifi mu na yɛde korɛ no atimi abrɛ mu a yɛmmɔ yɛ tiri mu kɛkɛ ɛnka nsɛm biara nkyerɛm ti mu ni akyi na yɛnkɔtie mu nsɛm na me kai mo say won subscribe to your YouTube channel na bomodin na subscribe to your Too Much GH channel no me notification bar na so na wo wie so a make sure so be share to all other social media platforms wo so na nyame nhira say won so wo boa na ye dwumadie akonkan na won so wama ya hoden e de aye adwuma no Yeah, busia. Ti say na me kan no. Yensa kan yenua baba ako a asem ni si woni window achi pe ya hona. Suo na se gata no eda. Ya mama kwa ababiom na sani amedi kankan yensa kan yenua baba ako ya asem no si woni dan achi pe na ye ne ntwetwe nkomo kakra na yentie de call so ene senia eba ye nyina mame e makwa abade batu magye so oje so yeda wasen so se wagye so ene yahwefo nyina yo ye from say actually from Abigail ye from Abigail oba ne ho ofe na wadwempa ya sa koso ana ye sa ma wukunu mame na asem yesi esi wo mfikyire ya window achi ubetimi aboye mu kakra eba ne sen. Okay, na anapa we sorry na ye plano na me say kwa lobi de omu komu ye white no omu doso bridge na no but na me nim ande ko nti me ko fie se me ko fa de me sign by na there is a certain man original bridge na no and na o ka che me say obi da bridge nti me ko na me ko say obi da ho no na je say that time na kwakwale bitefo ni enam ho ni nyina akra no na suspect hwe but ya kwakwale bite no mota abegu ho ana nde no mo begu ho bebresa adeni say me fear akra beto so nti ono no ka che me so samboa we do omo ba bibia na che so obi ba bewu nti no after that no na ye hu say
nipa ne da bridge ne nipa ne ntina is ni bema no prompt so obi da ona nipa ba akopɛ na that time no oja na nkrofo kra hu ye I see ade she da be around 6 na ade she da nchiensa na ade nchiensa na just utimi hu say wo beto ho ahomrache na say nipa wo ye ne sa no de ne beto ho na ebe sa na yanti bibia say bia obi ebu obi ana say yanti hwe na chese bia de kode no eye no wo bebi no mo de ne beto ho boko pacho me sure na niam bi say ye test we mu ha. Okay, me ba be 7 years in, but me experience BBC. Experience BBS. I'm Robert Robbie area mu hasa. Okay, say ebia it's about ebia petty things be any serious say punipa bi say no de me hu bi o American town ada. Oh okay. Na ghettos were around her say. Asem na e say oh. Mesra. Asana ekese ohu ensure ghettos were around be me kaka adarma oh me nkan ba se kan so na e wole nti ka so ade wa kan asem no eno de ye bebuo mu ne ye be ka no ye be ne den se ka so na ye wo no nti na ne wo ye den a wom be ne sa na your friend is upside dia me bisa we a wo se ka so na ye we what is say bia sakawa boys bi ana ritualist bi we mu ha se bia waku obi da ana aya aka so efifi ha se ana se bibi se mpacho da bi nti bibi asada nti bibi ya we se bibi ani sa we mu ha sai just da bi nti bibi asada na abrante no wo ye Ghana ni ana so eden me pacho yenim because me na be sure nti me anko ho crown man ben honom na me gina me window na chi na me pacho gina wo pacho na eche no mo anya ne ntia se bia ye hu na busuafo bi ebe fa no ana se bibi saa okay I say later no na M70 obi ka say onimu no na oye messing but apart from that I'm say ono crown you obi oteka so fi baby na waba obeye ejuma wa ntino so ho kra waba be ye ejuma ebe penny daily bread na atoyenchem kese ese ato no obi kro so sa unti wankasa de wanhu nanimu se nanimu ne se ne tie bia wahia kra po so wo to aduane kra wo baby da bi because area have fun so bia ni ho ka se onimu no bia ka se onimu ni po ka se oni o fi echire kra nipa ni fi echire mpasha enti obi anso amma meka so ebi ohun so ni obi kontokwa ana se ne ho oyo obi ne ho ahomete pa ni bibia sa okay obi na meti se o ka se onim no but onim se oye bad person o say so ne net around but onye bad person pacha sana meti enti ayasemo ti wo wadwe mu no wususu se dem pa na be masa de we esi na ye betimi edi nipa na ba beto ho aja ne boxer shorts nko a hye no keke edi ne beto wo sa mpaja no de mentumi nche but me nim se bia okọ baby na obi attack na se bibisa na ye wo kan wo se o emesi o ti me ba se ye construction work wa he ebetimi aba se wo ka constructors no ho ana se mason no wo ye wo baby fufuro e na wo de eba ha on ka contractors we ho because I have say minimum no mo components so mo ko breaking dey ya no mo resume so mo resume mu ne o mo aba beto so mo ko mo fie ban no mo so mo beto so asemo na we de enya se me how de na fa che yen na wo dan ye chia na si ye enti no question na dodo na be kwa ma say zan say I say eyewitness kakra bibisa na wo se wan hweda mfa wani ehu na wona wodi woni hu ye no obi ankyere mu say bia na ye de sekan ya woni baby ana say ye yi bibi efi ne ho ana say bibisa okay yan won sekan but me hu say say ye de ade abone santine nsa no ase dompe no ebu ye de ade bubo ne nsa no so nti dompe ne bu nti ne nsa ni mu moja na egu ho no mo na say moja ni fi baby because apart from ne nsa no ye hu moja ho ne other parts of the body ne nsa ne pe na hu say apai but mo say ebu hu say dompe no
Nti moja na hefa pa na sanze edu ho ye hu se moja ewo ensuo na no moja no na ye hu me hu se moja ho nti me nim se bia oda ho no na efi ne nsa ni mu wo ho ana se bibisa asemo ebusua Ghana wo hwe wa abrochire mamu a na bomode hu ni se won se chibe yo da nti se won sayem na ahaya na wo fi a wo de ko ehonom na wo hu ni se ehonom grass nko ana ha de ye wo bush ma ye ni bush ahaya wo mamu ai kutu hwane a na chira na wo ye den wo san ko nti wo bom paye na wo bom paye ni bia ma wo my Ghana sanse my Ghana de nsem ekoso wo ha sese ni de anu o hye ginya me pe ene betimi asevi yen ai mame yes fix the country na u did say niema ekoso yi ne ne keka hu fix the country ye betimi afix de I someone betimi are possible we are sure was fix the country ya na de unyi ni se no na de say kunkum ni am robbers say cross cars wo kwan so ne ne keka hu ya ba okay so me join say bia se ejuma wo ho no ma se obi nkori ade ana se emba ni se nti no se government no fix the country na I think se bibia be normal to say ejuma wo ho a robbery ne ne keka na sefo no enya de ebesi ni sa nti wo wadwen kira wo ene se aban entimi make jobs available in the country for the youth se ne be ya niam bi se no mu no etu obetwa sister Abigail yada sipa nyame onhraw enti answer na obekọ no dead disease na say abrantie no aposifo eba behu no eche answer no wo mo ba ana say wo mo anche na wo mo be ma na so no so how many hours no munya ya answer no mo ba ye mi me hu police ni bia wa hanu say me hu police ni bia wa hanu say nti omo na share reflectors na ye nadmo for na buy omo reflector dem hu ya tro je nadmo any zoom lion apart from me hu police for ebuza say zoom lion fat dead bodies in say dead bodies in your bola o the nadmo ni zoom lion for na no pay wo mo ba be fa branch ni t-shirt anye bende mo ne ebusuafo ya ko biara ho se mo bende fa bi yesre anti na chese wo mo pe na ba be fa branch no edi how many hours answer na ye one is up okay me fan say omo be fan around 8 something but ya homrachi 6 or say 5 something na mo hu me passion me passion that time ne ton 8 because me call assembly man me hono and also on kra watintin but no ya rentin wa friend na admofo nti me na me de me ba ko school nti me bedu ana ono so abedu on na admofo na bedu yeah assembly man wo I see Ona chese assemblyman wo yare nsususu o sorry by e friend nadmofo ba e di akire e behweye I see why ade pa na construction you almost start here ache ana say almost start in May mu no almost start here okay yo Auntie Abigail yada se nyame enhira pa ne wo mre a wo de amaye nyame enhira yada se pa yo abusua na cha se wo chiame a woni masem kan se wasumua ni asem ni si woni dan echi pe ye sister Abigail wono na woni etwetwe nkomo kire ye niema ne ekoye senia ebaaye de siye pa de ebesi sabre wo bia nhede nim ne siye abrantie no ne wieye wasasi so ede baaye anase wo bia ti se ye obi o se ye onua o se wo bi nsu na opeso odinegi sikedro na bia wa te se ye kira on fa bi en fa hwe enwo ne ye ni baby anso yiraye enti na che se edien pa potin ena nam soma abrantie ti me hwe ne kra anase ne nkwa esa ewowiase enti ye bekoso ana ya hwese ye benya nipa ba ko mienu bi ene omo nso atwetwe nkoma na eno nso yehunia yehu the outcome of them so dia omo woka efa ho koso ana hwe yen too much gh
Yo abusua nyame adom yasa yensa sen ya mame ba ko abusua yensa kan ya mame fe ba ko wa ha sei ya wono epese wo chere na adwo ono so ben bridge ene baby asem no esi ye no wono so kakra wo kan na afa nso de wo kan efa bridge nso eho ne kwan efa so ba ye ntie ne no asem kakra mame ye makwa ba de batuma GH so na pacho efo sen efem fosina bo ahen mame Faustina Boahen mame asemu yesi wa ha abrantie yi kakra den na wonim me abrantie ne de me tia mam na aduane na bra bi twam ana me ne ye free no duro no chiam na me je so no ka chem se wo efren sen asa wo so bi ewuda ekuru na me se sa na osin ana me se no wawudie no osin ana obra ne de ne basket nsi no kohwe no ba no ka chem so wawu na me mana na ne koye na ka me yese me sora kohwe na me ku tiam se me metra ma bia meti ma me kohwe bibia busi youth na mu ba no mu ware a mu make sure say mu respect mu kunu no mu kosi se nyame be frɛ mu nyina wo hu ye maame baby a wadu nyina wada so etie ni kunu asɛm ni kunu ka asɛ san betena ase na no tena ase a wan me san betena ase ehwɛ no etie abusuafo de wo ho no no me de mankohwɛ bra ne bi ne mom abo omukɔ na besen na busam se ya mpase bra bi da onom se a wampa bra bi da wo wawu ya police force be fa no so na me kofie na wan ti se bi a ne baby etwa ne baby ana se baby ayira wo ne ho ana se bi ne honam de na yi de me ho na mom yesi ne nsa na omabubu mu ne nsa na omabubu mu ebubu ne nsa na me de mani de hu baby a ne nsa de me so se baby etwa baby ne baby ayira wo ne ho bia ne polo ni bolo ne baby ne ibo fruit yi ende ma ante ho hwe na mom ante hwe ho hwe na mom ayi ne nsa no mka chem se emobubu ne nsam ya mu nyina mo kire ne kire se wo no de wo ba wiase ni pedua no de ba wiase ni nyina nyame adomode ni nyina akɔpepepe aha na ma me bridge ubetimi aka bibi kakra afa ho ama yen se mra fix the country se mu ba ye na omo be start se omo fix ama mo ana se na yen suo bi ha yen suo gire ba ye dem ha nyina ne ha enti suo kase bi so nam se enti ya suo nam ha enti brand ye omo ye so mba be yamayen na ye demum ye de nyame nso ncha de so mo yi gusu ya dwuma no omo breki kakra na mum na no masa hyase a omo ye ntimi se omo ye bibia mayen efefefe se abrantie ne de nate omo holidays ya asem na ye kese enti we udwin se aban wo ye na dwuma de ye fix the country wo gusu yamayen ide nyase ya de nyame ase ya da Nana Akufo-Addo so ase so American town for hwe ensu ebi ye kwama se uti betumi afaka ya habe nanti a chese okosi ho lolu kwan no ansa na wonya ka akọ CP ansa na wonya ka akọ baabi na so nyame adomroma a oka Nana Akufo-Addo kuma obaye ha ma ye die se bedu baabi nim de se na asia so much me anwie kura na asia de bare sam no ma wi no ma yensu anya kwan e de akọ nti ana o hwemu afi 2020 is it 2022 yensu anya bi na muso manya bi yensu anya lolo kwan o hwa na mamu MPP amamu ananse na mamu de me mom de esomani esoma me eso wani esomani asumani say de yakomu nyina aye be be kura timi akọ Fred Kesin bi na ka me na man so wani no chesani de kwan so ye ma waye ne ma bebre amaye eye ye ne nipa be ye bia obe nipa se nipa ye bia no so ye maye waye bia maye mi de mi hu ya bia ekom adeto ne nyina pepepe mi de mi po bia asem obi obebe bia me penasem so no so ye bia maye waye bia ma American town for nti ye dana se na ma me futuo ben na wo de ma aban ne mpanifo especially say ye beda ye be sorry anya owu a na ye kidnapping na ye we am robbers twa passenger cars wo kwan so kunkum drivers say de ekoso wo Ghana no ene na wo na me se me mpanifo say eno nko ade sa de ne de o ma odi papa kokura ntimi nante
ane no mo hwe bibi nyama yen yamre tu amre kantan fo kra no wonam kra na busuru so ho na se sa nyama ni bitimi kɔ wa ha nyama kɔ so ha nti mo hwe nyama yen ye se ma ye papa no ti e wo mo hu ye mobo no mo me hu empe mo bi pa mabo yen ni Ghana ma nyina fi se mobo ye kun kwala ye kun panyifo ye kun we enti anya to mo hwe nyama yen ye da mase o ma ye bia ma ye de na so mo nto aso na nkosi na bibi atontwa anyo ma ye papepe ye da mase yo na chese ye ma me Rebecca nso ye su frɛ se sika na wo san de aba no be ya gina ukunu kon so na ma me wo hwa asa sika ye ma me san de aba ya wo se fitita wo betena so 2017 abesi sabre allowance ne keka ho we nya nje sani ananka wo mode be ma ne bi aka ho we nya nje o de sika ni nyina abo ano aba wo hwa ne kwan so no no abo ano abre o de bagana o de brega na fo on hyede hia sa sika no sanka ye beto ye be ma ne salary ye betua ne ka asen ama na allowance wone ba omi ayere aha enti no de na Ghana fo abomoden ato mo si omo yie eni adapetwa de onim Ghana aha na ye wo ma ni se ye hu se ye ma me Rebecca aba out se sika ne kura na omo twa to so omo de ba be mo atu omo ka no wo mpe afa nsu fi 2017 oni ni kunu be di ade ka ketua ye de ama na allowance ye de ama ni nyina no wo bo ni nyina no asan de aba Rebecca ye mami odi maya dia sake de nyame ase sabetimi ama omo mu ni bi no so anyi bi hu ni se wa ya de aso ba watem ma anim se ma bi mu wo ho as ye ka bo Bible mu so behind every successful man there is a woman no hu ni se no bi na Rebecca wa ya de anya hwehwede mu na hwehwede mu se wa ya de wa anyi sika na mo no nko abakofo ne man na akotena se ani na so be ma abebo Ghana man ase ye da na se ana de mesumi kan enu so ye boye da na se saske ide na wo hwe fix the country hu aden na nka wo ye maame wo hwe anka yemfa yanjina so fanya be ikamle de be bobo Ghana ne se ebia obu won mu a oni bi obekọ sote yes if skase be to ansa na ye de ahwe eti se obi a de be boa yomo ahiafo no na so bia oni bi na bia o da so te ne be gini se dia ene mom ne kanyam kopon kura be hira no nti ene mom su de nkan adwen papa ye da se pa ma me da se ne wo mre nyame on hira pa na o ma nkwatenten na ya beto da sa na next time ba e ba be di yo abusua enti ye ma me Faustina bo ahene mo fa nche me na ye ne etwetwe nkomo wono so a kire na adwen asem ne de wo se ni kunu hokra na ye mede no na ye mede ni kunu frɛ no se Fausti sanwechi na betena se enkan ho nkoho na osan boko wanka de enu eye futu okura de ma youth ne wa bonte especially ma ya na mo masisu na afi na mo be ware a osora mama ben so kenti especially nyame ma etum nsem kakra na mama mo nsaso ma beti so no a kire mu kunu no mo no futu de mamu se baby aye ma me edu nyina achi no woda so submit salutu ni kunu ni ani kunu be ka bia ni decision eye final eye fine pa nyame nkoso anhira no wo ma ne sa akoma no na wo san kire mu ene djuma pa ne fix the country niema ye papa kufu nanado his excellency nana ado sani amedi kankan no wo ye no djuma ne de wo gusua eye bi mom ogusua eye bi na ne aka no eye robbery cases ne ewuwo ni ne ekokwa no eno ne yesre ne se won ne mpenifo wo mu nsore waka na wo mu nsia no kwan wo man mu na Ghana man yensan so fa yentuma pa emfra ye fix country na ye niema we mu nyina bridge ne ne keka ho no ne ye no so ka ho nti ne nyina be wie na ne nyina wie abomu baako nti kakran se na medi kankan fix the country ye fa one day pe ene enye ye de kakran ene ye de be yo abusia na chese bridge yi ye gusu a ye wa ha ya chese ma me kan ho asem fix the country ya eno na ye nitu a ye ya wo mo construct na bridge yi ho a eno insuo na wo mo ye bridge ne wo so na mu na branchie ewuo ba ya chese ho ena ye hu so oda ho anopa we na obi nim se bridge no
ena eku nsuo na da bridge na ase no na eku no ebi wakoye boni bi ena nsuo no ene ne nka enhyeda eni nsuo ne nko na ase wogu nsuo ne ufi na ma no etimije ne nkwa fi ni nsem wo wie no yi na tade koyo no de obi nim aginya mepe na behu enti se no nso anya no a na chese se nipa bi na ayo so wono ane time na aso ena bi a wotehwe na ne nse bubu ye o se den yo eno so nya mepe ne na abusua ensuo na ye ka ho asem enu enam so nti ema ye bridge no ye di kan ye kɔ no ye ka ho asem na nso ne ye nim baby a kɔ ne e feel say gata bi na da obi dan echi keke sa ye se ye nsuo pa chese nsuo to a etene pa de fa enimu ha akɔfa maame forsi enimu a de kɔ ekogu honomo no bridge na aye honomo no ekokogum ya chese ese ne makra nsuo to dia na chese ha ye basa kra enye yikra na no na aban ne mpanifo na assemblyman o wa ha se nyame nhira ne pa wono abomodia construct sa bridge yi wo ho fe construct am fe sa ense nsuo no enye gota keke na da ha na emu na aye fi eni ne ka ho na aye bom pa so mbewie na aha no nso no wo mu njan to ho no mu keke na esa na esa consignment job bi wo mewi aba be ya aha no mu no nso de amomo na aha no mu American town etimi aye krabehwa na se wono nso afa ne ntoma pa efura se ne wo mugusu a wo moye na muntwa ekwan ne so nso kakra emomo na se ne be ya wo mu nante kwan tenten kwan no ho anso wo makofa ka na emom ka betimi aba inside easily aba be pick passengers ewo area mu ha se wiase aye hu nti kwan tenten nantie no ya na ha adwen kakra ai wo kwa ekro ni ben baby kro ni ben wo de ne ka no anu wafo wo fie ni mana se wo tu na 1212 bi a wafa kwan wafa ka na wo call baby dan se obekwa akosi anajo na se obi esi na wo ba ni fie a nipa bonfo bi a timihia no kwan so ye ne no opa bi asan se kwan no emu wa pa nti wa kakra de pa na me kan ye no nche se yo na pa ne de emu wa kakra ye ba kra ye kuta ka akra no na emu wa kakra nti no kwan ne de hu hia se so wo mu wie bridge na se so mo ba na wo mu timi ebe babeye enti ebusuanya data na emomo ye se ye nsuo na etene de fa ha se na emu na ye fi san se dware nsuo frafra ne ne keka ho esan ben bola ne ne yi ne keka ho nti ni nyina ka ho na ama nsuo no aye efi a hu ne se gota nso enye gota bia ai ko enu nti ebusua ne American town ena ene ye di mu be pie ye se ne mdi kan ye no na aha ena ye beja mu esie koso na subscribe to Too Much GH me notification bar no so na we wie nso a share to other social media platforms a wo so na nyame obehwa so we ne sa me amidi edwumadie echire bedi hu chia me medi an ne akoso apoku a ansa aka apa makramoda sene ye besen hia